Opimso Radio, Opimso TV, no wani gusu a wohwe enne yaba asakraka a ewo atwoma ngabieja South Municipal. Asakraka Health Center. Nene yeba na yabehwe. Enema ekoso, enema eboa apomuden ayaresa. Yababa ho dawuro, de ye haw ne amane a ha Health Center no so. Ye de atro yetiefo ne yahwefo anim na de ehiamoa no ahwefo anyame adom wo mu enso aba beboa enti di main nana de omodro kwabreje achi ne a doctor for nurse for ne mpanimfo a wo mu ye adwuma e wo hayewe a ene nananom ne mpanimfo e wo kuro mu nso e betwetwe nkobo ne nyina efa Asakraka Health Center ne yedie ene ne mpuntu eho tidimachi ne enkoy ye ne mpanimfo nkokasa ye wo Asakraka Health Center ye maternity ward ye ne midwife e wo ha e baba betwetwe nkobo na yahwe sede ayarehwe ene ayaresa esitie titiru e maamenom ye yerenom ye nuamaanom a wo mafa afuro na wo mo eba ha obapa Opimso TV sunie e mo wache ja ba cho bibia boko de nyame adom na so e ho ye pa wadaroma obeda wo ho adi akire matiefo ne mahwefo pacho medin de poma kakari na me midwife for Asakraka Health Center hasini yenhwe wo facility ha na me tie ha baby a moji awo ene baby a wo moda se eyedan baako na machim adwuma ye ne tese wa ha pacho ejuma ye ne de se ne wose ye no na ye no na emum se mothers no eba ayarehwa yeah, now sometimes you face challenges, kakra, especially during referral time. Say be a case be or what you handle what I say. And say what's a refer, equal other facility, KCM. And also no refer, yeah, not transportation. As I'm not say motu na ye juma kesepa or ha. And to say you refer sana opim for the untimi mfano ends na motu so say or refer no. Say be or what, yeah, na. Ka asem no so ye issue kakra emayin ti se ohwa ya na sabi wo mu wo kuro nketua mu no dodo na hwe ne se wo mu rely on herbal medicine enti se obi nyim na wo call facility ama ya hwe no no intense aha say ne te actually aha say no eya na bebre na first no na bebre na atena fie wo but ye ne omo ye ko home visit ne omo akasa amasese no de omo ba hospital eba bewo se ka se ene ahwefo yetiefo enche hawo a mo namu as facility niema bi enkesese boa e ma yarehwe ene titiro apemfo a eba ha ekoso amuptie hene na ade beto ye ni nkasese ane de dem de beto monim ye ebia ye lab ene scan because say obi oho ba na sa wo ka chense koye lab bra ya wo kwa asan ba no ya na edin nti se nka eno ne hawa anka ne nkam de beto ya na employee Sunday bebre wa ha but ya na ye ko home visit ne omo kasa about family planning nti ya na dodo na nso eba ebeye ni bebre na kasa about family planning because as in teenage pregnancy no edoso nti wo ne omo kasa omo ba no be family planning said ye woka ye se ade e hamopa ye se oba tan bi ebewo na esese nka moma ndoko kesiem na ekwan no mepese osisu biom yenya ye fa so bi ntie nim said ye mokwan ne sitie ekwan no how be na de ma ayarehwe ensem wo aha to say about me kasa transportation issue I has said moto no ye adwuma mo nti se bia ye peka na enya opemfo no otna moto so no ene ha adwenti ya na ye referral ayi no ene ya na to say ye peka ama wo mo na ya na ha ya adwen but ekwan ne de emum de wo say ye nya ye de but ye me de to me no de me ka about car issue say bia ye transport o makono so no cho ye hia de pa ba ko ye scan ena ye hia de ba ko so ye lab sanki nya scan ni nya lab e ka ho a ka me hu ne se e be boa ye pa o facility ha eguso a na adwumayefo a ye adwuma ewo Asakraka Health Center twetwe nkomo ya ne maame nurse ba ko ezo twetwe nkomo maame nurse memo achi yeah
bibia bɔkɔ de Ache nyame adom na so. nyɛ da nyame ase ɔdaroma fa me fa health center yi enwuma a moyɛ woba yaresɛ mu a ya na bia ɛwɔ baabi a na ho ɔde biduro anɛsefo a mo ha nnwuma a moyɛ wɔ ha fa me fam kakra Okay. That's Pacho yare bia yehwe. Nanso yɛbɔ Ghana Health Service no. Yɛwɔ hospital ne yɛwɔ nidiso. Enti woba na sɛ ɛyɛ yare a yɛbɛtumi asɔ ano a ana yɛbɛtumi ahwɛ ama ho ato a yɛbɛhwɛ wo. Ba ɛwɔ sɛ wokɔ kesie mu nso a yɛbɛma wo letter ama ade akɔ kesie. ehwɛ sɛ baabi a yɛwɔ yi kuro no yɛ kuro ketewa kakra yadeɛ bɛɛ paa na amanfoɔ taa de ba facility a Ntontom wi mu paa nti malaria paa na ɛdɔɔso wɔ ha. Ɛha yɛhwɛ malaria, yɛhwɛ pressure. Wɔn so ba paa, ba malaria paa na ɛdɔɔso because ɔnsa ha yɛ kuro ketewa mu nti nwura ne nsuwansuwa na deda ho nti ɛma ntontom so wi wɔ mu. yɛmmusa ɛhaw bɛɛ ɛna nursefoɔ a moyɛ adwuma ɛwɔ health center ha mo fam Ɛhaw deɛ bebree but deɛ ɛsom yɛ ɛhaw paa a yɛhyɛ yɛ so yɛ bi a sɛ obi yare a waba na ɛwɔ sɛ wode no kɔ kesie mu na doctor ɛtoa so no. Ɛkwan a yɛbɛfa so de nipa no akɔ no deɛ yɛbrɛ paa yɛntimi yare esi anadwo a yɛnya kwan bia yɛbɛtumi de obi akɔ kesie mu. Ɛna obi yare so ba na ɛwɔ sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu a yɛnyɛ bi wɔ ha a wode ma nipa no sɛ wɔnkɔ a ɔkɔ a ɔnkɔyɛ mpo na waba. Nti wobɛfrɛ bi a kesie mu na busa wɔn si nipa no mbaa hɔ mpo. Nti lab ɛna scan ama fa yɛfono a woka kyerɛ sɛ wɔnkɔnkɔtwa scan mmra ne yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛba no adura ɔnkɔ mpo na waba. Ɛno nso yɛ haw kɛseɛ paa nti lab ne scan ɛne kwan no sɛdeɛ ɛbɛtumi de nipa afiri ha ebi a yare ɛboro yɛ so na akɔ kesie ɛno nso so yɛ ɛha adwene paa. sɛ wohwɛ ha sɛdeɛ woka no duru mmerɛ bi a sɛ obi yare a wɔbɛkɔ ayaresabea ma yɛakɔhwɛ no yadeɛ no na ɔno ahwɛ ne mfikyire a na ɔtete nhaban sɛ ɔnonom a ɛha no sɛ obi yare a ɔba ha ntɛm anaasɛ wɔn kyɛm ano yɛ den ansa na wɔn aba Yɛbaa ha foforɔ no deɛ na nka ɛyɛ saa but ɛnɛ nyame adom ɛfa ɔmo a ɔmo yɛbaa yɛsɛ wurawura fie mu nti yɛne ɔmo akasa ama sese deɛ saa deɛ ne deɛ so ate nipa no yare a ɔba ahoɔhare so deɛ bi a wɔma no ɔno koraa no ɔmo ba yare no deɛ ɔmo ba ɔmo ntete ahaban ne sua ɛsena ɔmo ba no ɔmo mba ne dɔɔso sena ɔmo a ɔmo tete ahaban wɔ fie yɛbaa foforɔ no deɛ ne te saa na hospital nya ma ha dan deɛ ne te saa ba ɛnɛ no yɛwurawura fie mu na ɔmo akasa ɔmo ba ha so ɛne ɔmo kasa so ɔmo yare a ɔmo mmra ahoɔhare so because aha yɛgye insurance ɛyɛ adwuma wɔ ha paa nti ama sese ne deɛ ɔmo ba yɛnhyɛ dɛ nya saa yi ne so ɔtete aduro fie. ahwɛfo a ɛhwɛ wɔ na yɛtie wɔ ɛwɔ wiase afanan nyinaa sɛ obi wɔ mmoa sɛ ɔde ba abɛboa Sakraka Health Center emu deɛ he paa ɛna ɛyɛ urgent a ɛba siesie yɛ amani bɛgye ho paa meda ase sɛ wabisa me deɛ yɛne bɛgye ho paa yɛni scan yɛni lab mogya mu nhwehwɛmu no aha deɛ ɛyɛ ayɛ malaria ɛne ɛyɛ sugar but ebi wɔ hɔ nom a nka yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛbie mu because yɛpɛ sɛ yɛbie mu ma nka bi a mogya mu nhwehwɛmu no ɛkɔ akyiri but yɛni saa nneɛma no bi wɔ ha ɛna yɛni scan ɛwɔ ha nti woka sɛ nipa no nkɔnkɔtwa koraa ɔnkɔ ɔbɛka sɛ kuro kɛseɛ mu deɛ ɔnkɔ because of sɛ ɛkwan no so nyɛ nti wo sɛ obi a wɔnyem na ɔsɛ fa kwan no so no osuro sɛ bi anyinsɛn no ɛbɛsɛ nti wɔnkɔ koraa wɔde bɛkɔ akɔto fie na wada so ebi a adeɛ kyena sɛ ebi a ɔbɛba a ɔmo timi saa bɔs maame nurse mɛntimi ankɔ na wonni hwee a wɔbɛka because kwan no nyɛ ansa na ebi a ne nipa na kasaa ansa na watimi asa akɔ ebi wɔ kɔ mu nkɔ ɔde de saa bonsa me bɛɛbu bosome nkono ne bɛso no ɔnyɛ lab ɔnyɛ scan no aba no scan no ɛne sɛ laboratory machineries a ka ɛbɛboa mo no ɛno ne adeɛ a mohia ne mpempire paa ihia nneɛma bebree sese aban abɛma yɛ oxygen sese nka oxygen na esi hɔ nom no yɛdum light a yɛntimi mfa nyɛ adwuma sese obi so a yɛntimi nyɛ adwuma gye sɛ yɛnya plant
anaasɛ nka solar ne ba ha sei ma yɛn a nka oxygen so obi si ne edum light ɛyɛ ha adwene yɛbɛtumi asa atoa hwɛ na yɛhwɛ nipa no so ti ehia plant so obi bɛdom yɛn a ehia plant paa ɛso wɔ ha sei amene es wana roma within no patwa frɛ me Frimpɔma Elizabeth akua Frimpɔma ako a oba abegye arehwɛ ɛwɔ ayaresabea ɛha yɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ nsɛm baako mmienu bi na wayi ano ama yɛn ra emo achi ebru wana roma obɛda wo ho adi akyerɛ ahwɛfoɔ medin de koyi Mahama Idrisu na medin pa omode ne mintama ya ofanyame na obi aye de efrem wana roma yɛnhwɛ wo firi mfensi ba asakraka de kɔ ne nkontomre sɛdeɛ mo kwan ne sitie susansoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ ma mo a moba ayaresabea yi so a wo so ye bre na ye bre cars no nhyɛ da ni kwan so nam sɛ kwan ne nyanti no cars nhyɛ da ni kwan so nti obi wɔ hɔ no na sɛ ɔyare na sɛ ɔso ɔba ayaresabea ɔbrɛ ansa na ɔtimi abaye de abaduru ha na kwan no so kra so nam sɛ kwan ne nyanti no futuro na baye de akum amanfo wɔ kwan wɔ so nya asɛm ketewa nti ya ha ba akoso no nema wo de baba ka ayaresabea no ho ababoa ɔmo a doctor for ne a nurse for no ɔmo ha no nyinaa ayɛ ayi car ɛhyɛn a wɔsɛ aha hospital yɛ de enya ɛhyɛn ɔmo tumi bɛdi ɔmo akɔ ne abɛdi no so yɛ adeɛ baako a so ayɛ de yɛsrɛ aban ne sɛ ɔbɛtumi aboa ɔmo no so ɔmo anya ahyɛntɛdeɛ a ɛkyɛ sɛ atumi aboa kwa no so ama nurse for no ɔmo so ɔmo ayɛ de ahare ɔmo aduru beebi a doctor no ha nom ɔno ne car ɛtɔ da ɔde boa ayarefo no ayi ɔmo firi beebi a ɔmo bɛ refer ɔmo akɔ ɛyɛ de sɛ polyclinic ɔbo akɔ anaasɛ ayi a ya ɛde arefer ɔmo akɔ nti doctor ni na ɔno ha ɔwɔ car baako no ɔna ɛde ne car ɛyɛ de ɛde ato akyɛ ɔman na ɔyɛ de ɔboa nti car ne deɛ aban ne ntimi mmoa no ɔmbrɛ ɔmo car deɛ ɛsa atɔ so biom laboratory nso so no ɔmo ntimi mbɛyɛ ne mbae mu yɛ de ɛmo ɔmo no ɔmo ni mfidie yɛ de mbra because aha say sɛbi yɛ maame ne papa no ma ɔmo te nkurokitua ɔmo sei no o refer ne pa no twrɛ yɛ ama ne sɛ ɔnkɔnkɔ yɛ lab wɔ kurom a ɔnkɔ ɔgye no de akɔkɔhyɛ na sum yɛ ase na wada so a na ɔde awu ti misra aban ne sɛ aban ne mbaboa na ɔmbae lab no yɛ de ɛma sɛ bi ɛwɔ ha ɔmbae mo mo sɛ bi so ni hɔ no a ɔmfa bi yɛ de ɛmbra ha na kyɛ sɛ ɛntimi mmoa nipa bebree wɔ ha no ma kyɛ sɛ betimi aboa ama doctor for nso ɔmo nso ho ayɛ de ahare ɔmo yɛne yɛ papa baako nso a yɛagye na ato ha ɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ papa apɔmu yɛ kakra nyame ase yɛhwɛ baabi a woda yi a baabi a mmaa da ne mmarima da plywood kakra yi a na yɛde akyɛ mu yɛ na atenka no te sɛ ɛnyɛ kura bɛhia mmoa paa nyɛ sa ɛkɔ no ɛsɛ ano yɛ de kakra fan paa nti bɛhia ɛban mmoa sɛ bɛyɛ sɛ mmarima dabrɛ ne mmaa dabrɛ no ɛntumi ɛnka mbɔmu saa na by nurse for na ɔmo wɔ ha no de ɔmo yɛ ade ɔmo ani mu te sɛ ɔba kwan a mofa so ne wo kasa kwan a mofa so bisibisa question ɛfɛ na by saa ho kyɛ kakra na yɛ dɛ na mmemme sɛ ɛwɔ mo so nti na ɛwɔ hɔ no ɔmo a bɛgye ayarehwɛ no dodoɔ na ɛka biribi fa mo kwan no ho ɛfa he na ofiri baeɛ na kwan no nso ɛhaw bɛn na mo hu kwan no deɛ in fact ɛnyɛ me wɔ kurom ha sakaka kurom ha na me wɔ kwan no deɛ nyɛ ne sɛ ɛban no agya ɔbɛhu yɛ mmɔbɔ no anka waboa yɛ na mene wo kasa sisiri ɔmama off plant bi ani ha fifire nkwan na timi ha sisi a mene wo kasa nti agya ne nyinaa sɛ ɔbaba hu mmoa bi na ɔbaboa doctor for na sɛ saa na ɔma no aba mfisi nka ɛbɛyɛ de paa nti moda wo man so agya mo mama no bi ne mu na ɛnyɛ animoni mu yɛ amfa mmayɛ na de wɔ hɔ no ɛnyɛ nua baako nso a ɔba aba bɛgye ayarehwɛ ɔba pa wodin Pacha fem Olivia. ɔba wole yɛnhwɛ
Samoba Health Center ha mon ene mo kwan yi how be na mo fam. Oh, how the FM pa. Sɛ obi kura nyim na sɛ wɔba hospital a ya na cancer nsɛm no yɛ ho kyerɛ ne kwan no nso nyɛ. Ti ebi wɔ kura na otimi ɛwɔ kura wɔ kwam. Me bɛyi sɛ me de ne ba ɔyare yo nka ma fa moto anka me ho amfa na ama. Na nka me nante ya hwɛ na nka bibi ti yɛsla aban de sɛ ɔmo a na ɔnyɛ yɛ kwan ne mai. Sabre ye ne mpanimfo a ɛwɔ health center ha nso ɛreba abɛtwetwe nkɔmɔ. Na panyin pa a odi wo manim ɛna manya no wɔ me nkyɛn. Ɔbɛka sɛ memo akye. Yeah, eja. Ipacho bibia bɔkɔ deɛ. Yeso do bibia bɔkɔ. Adaroma da wo adi akyerɛ yɛtiefo ne yɛhwefo. Okay. Me den de Brobe Patrick. Health center ya mabai Asakraka Health Center. Me na me Dr. Penya medano. Adaroma Asakraka Health Center sɛ yɛbɛduru ha. Nyoma bɛyi ɛna ɛwɔ ha. Ba department how do I say anywhere health center. Okay, medase. Asakraka Health Center department ɛwɔ ha se a function a yɛ adwuma pa no. Yɛwɔ general clinic ɛwɔ ha. Yɛwɔ OPD services. Yɛwɔ maternity ɛne antenatal. Yɛsan ɛyɛ all public health services. Public health no ɛyɛ ɔmo a ɔmo si yare ano akwan. Ɛna yɛsan gye awɔ yɛhwɛ apemfo nyinaa. Aside that no nso yɛsan hwɛ yare a ɛyɛ kwankro te sɛ tuberculosis ɛne HIV fo nyinaa yɛhwɛ ɔmo wɔ ha se. Na ɛyɛ health center no yɛwɔ nneɛma yɛtumi yɛ ne nneɛma a yɛntumi ɛnyɛ. Adwuma sɛm te sɛ wɔ ha. Beduru berebi na sɛ obi a moyɛ adwuma no na mobakuru ketewa mu sei a ya na nkrofo kra mfa wo mo ho enhyim ebi wɔ hɔ a sɛ ɔyare na ɔba me yahwɛ no obi kra timi foro ka sɛ wɔkɔ kɛseɛ mfiri sɛ baabi a ɛwɔ no susu sɛ isuama no sɛ na modwuma teɛ ɛwɔ ha. No kra nyame anim efiri ebra me ba ha say 2023 nti efiri sabre na enipa e ba ha no iswa kakra nanso 2023 no na ha bɛyɛ health center ankasa efiri hɔ ba ne de enipa agye atum every say ye nurse say wa ha say ene adwumayefo no omo ye omo a presom baba esan say haye kru kitwa ne ntino eya enye obia na ye posto ne ba ha mpo a oba nanso nurse say wa na esan ahofama a omo wo ma omo patients ntino ama enipa anya hagide a sese de enipa ba ha say amanfo ewo ekura nketenkete e wa ha say de ubia ni Asakraka a ubia yare a aha no moba di adanse ye hwe mo ward ho no bo mo anegu ho a mo hwe wo mo no ye hwe facility ye call mo general ward no bi amma ene mema da no ye de plywood bi na ache wo mo mo ha wo suso be ne wo ayan hwe mu no kre say health centers e wo Ghana ha say enye ye nkwa dodo na sa problem na ye wo na because of ekwan a ye fa so esi edan no nti the way esi dan nti no o se yichichem na yenya baabi a ema beda emema beda ene nkura beda enu nti na ye de plywood achichem no esane plywood no ye de achichem che se ye mpese ehyew nso ebebam so o de ade bia enye plywood edua be na that dear ni and there a show bebam nti we na dia be na sunsunsuanso e wo so ne say because say ekwan eni dem a nkobi ewura ba bia also koda owura no obi afa ekwan ba ko nti etoda ya na kafra obi oba bi kura bitimi akwa kohu bema bi ejedem a enye nanso no kremu ye na sisene na omudi nkomo nti ya ye try say ye be sisa de no anokwan ye hwe me be bibia da ne di wo ha se ha ye mining area omutu form agudie e wo ha ne susanso be na muhu no mining area de tet hu se amena abu bi so ebi no apura munya ho atenka e wo ha no kre ye nya ho atenka bebre na
the tennis say mining small scale mining ha and I mining company ankasa nso ewo ha mining company ne de omo workers no omo pra na obi pra omo de omo ba ha say e ma yehwe omo but nketwa na ekeka ho no nso omo pra omo ba ha na ekwan no na enye panti e ma mining for no oya na omo use motor bebre nti eya omo eta de hwehwe onom omo de hwehwe nso a omo ba ma yehwe omo no krenya mianim se ye no nso free ho no ma ya na mining no omo gija ensu ewo amena omo tutu no nti ye no na se yare mu a malaria cases no nso e ma no koso no ti e ma malaria cases nso ekoso ya na ebinom ta aka se nnura omo editu fom agudie no etimegwa ye na enkwada ye wo mo behunu na obi wo ha na nsani ho obi mahu bibi saa wo ha nam mind no so nti akura bia wo a we develop a form of deformity no krese saa na ma no ewo ho no aha nanso de ewom se saa yare na efa ebankra so ya na eteki emre kakra ansana yehu saa na ma no aha se nso galamsey ne mine no omoye enche pa nti enya hu sei na emom ye wo enema bi a yehu efa galamsey ne ma no de di kan eye se nsu a na tenetene wo ye kire ha nyina yehu se ni nyina asisi ena nansen so omo san de kafrao yamuhwe eyare bibre eba a isu se ye no ntina eba na saa enema o ka deformity enkra ho sesana ewo honom a yenim se eyade a ewo ho ba nanso yenya hu so nsusanso aha ewo ha asa yenhwe modern is obi wa akiri a obeka se sakrakafo modern ye afu nanso bia obewura mu no how bay na ewo mu facility hapa ede medanse edan no de eyefe enye dan no nko environment na ewo hase no eyefe pa so wo hwe hase a ennua ne de wi ss dan ya painting ho kama na ni nyina ye de enase bebre no bema ye municipal director Dr. Justice Sebugu ono ani suade hu na odi hu se mpotam hase omuhia saa facility a odi animo ema enya ya aba nti ede na sebe na aban so aya ade a obo no homoden aba bisi na yese ade bia efe bia no ugina chia se efe na etoda owura mu a hu se aha ye health center ewo Ghana ye public aban na hwe aban na control ye bibia maye nanso ye wonema bia nka yesusu se emma yadwuma no enya yanka ankrankra na nka ye srom se omumama meboye aban de waye na ho de in fact waye ade ebebo na baso saa na yepe nkrankran se omumra na omsoma meso yaso na yadwuma na insipi niema be na osusu se ankrankra bemu ebeboa ama yarehwe akoso wo ha aha se de moba mo unse mo kra moba mo break kakra ekwan no enye nti nke susu senka facility no nke benya ka ketua bi anka empo no so obi bana na yare mu ye de na ye pese de no kwaye bitimi de na tumako because etoda ya na taxi drivers no mabre omo ese omo ntimi nye anadwo omo ma ebio ye no enedi kan ena ne etoso eyese ye behia enema ye de behwehwe ayare mu akade a ye de behwehwe mu ebi eye lab nema ene scan ankasa ebe facility ne dia na ye use ede aboa ama ayar sa akonani Dr. Kwan no as ye obi a mede no ebekasa bia eka ekwan no ho asem ekwan no nsunsanso bone be ne wo ayarehwe so ewo health center medase ekwan no nsunsanso ne de eye bebre na meka kakra bi de edikan pa yese emo a omo ba beje ayaresa na so omo ba facility ha so hwe facility na ensi kronum nti even asakraka krofo na obi wo hono ma na yare no mo dan so faka no aba
cars ɛwɔ kwan so nso esua ɛna kwan no so ɛnyɛ nti ɛtɔda ɔmo ba no ya na ɔmo brɛ ɔmo wɔ kuro bi te sɛ nkontomire sewia ɔmo kora deɛ ɔmo brɛ paa ɛyɛ ɛbɛyɛ nansa akyi ɔmo wɔ enebehi kora timi ba ha se ɔmo wɔ ɛyi kwan so sunyane kwan so enyina sisi ɔmo timi ba ha nanso ɔmo ba yɛ ɔmo brɛ ene na edi kan deɛ ɛtɔ so nso yɛ staff no hospital staff na nkasa yɛ ba adwuma a yɛ brɛ o free baby imagine say the way kwan site na anadwo sibra 90 obedu okra unya ka aha nti ye no ye na ye san pese na ye staff no ye kɔ kron kitenkite no ene omo kudidi nkomo ye kɔ ayarefo no honom ye san kɔhwehwɛ nkra ye suso nkra num nyina ye kɔ omo honom omo kwan no so enye nti ema how bebre eba doctor me pese wo hwɛ ye camera yi mu na wone yahwefo ehwɛ ye ɛwɔ Ghana ha ne amanoni nyinaa wo mu a ɛwɔ atenka sɛ omo yɛ adɔye nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi a yɛyɛ de boa Asakraka Health Center ɛbɛboa paa Badaroma fatu wiase radio Opemso radio 104.7 atifo yɛbɛfa yewura ɛso yewura yɛda sɛ wama yɛ kwan sɛ yɛmfa adesɛde ento atifo anim na ade a mprempren yɛ pepa ne sɛ enka adomfo bi bɛyɛ adom na yɛnya scan ene lab enema a yɛbɛtimi da hwɛ ayarefo no kwan ne nyanti oka sɛ especially apemfo no ontena ka mu kra enko baabi a ɛtɔda yɛbɛtimi tena ka no mu onko no otimi ehwere akra no nti yɛbɛsrɛ atifo ɛsɛ mommra na momama mɛyɛ adom na yɛnya lab ene scan nea ɛka ho nso yɛ sɛ te sɛ yɛwɔ ha yɛdi kankan no yɛbɛnya ka ketewa bi anka hospital no ɛde ɛbɛtwitwa ne ho a yɛkɔ baabi a yɛbɛtimi ɛde akɔ na yɛtimi de bi nso afa ayarefo a ɛno nso ɛbɛboa yɛnim sɛ yɛwura deɛ apɔmuden ɛyɛ ade ɛda na koma so paa na atiefoɔ enye adom Asakraka ɛyɛ kuro bi a ɛwɔ Atwema Nwabiagya South eni akyire bia nti esrɛ mo a sɛ obi betie na waba yɛ adɔye a yɛbɛda ase Dr. Probe Patrick ono ena oba Asakraka ene ayosabia etwa ha ehia oda ano wo boa ma ayarehwe sɛ wo hwɛ sɛ obi efiri nrebehi eba Asakraka aba bɛhwɛ bɛdwe ne ho yade a nanim sɛ nnuma pa na wo mo yɛ wɔ ha ti sɛdeɛ wo mo ɛka no abusuafo nyinaa yɛmfa nto yakoma pono so ketewa bi ensa sɛ wo boa yaresabea a ɛte sɛdeɛ wagye nipa nkwa wogye nipa nkwa nso a enhyira bebree elewom eti nyinaa yɛmfa nto yakoma so na yɛmra mɛboa sɛdeɛ bɛyɛ a arehwɛ ene aresa ɛbɛkɔ so ɛwɔ Asakraka ene ne mpatemo ati omodru kwabrege nie Opemso radio yadamasi yensaka Asakraka assembly member ene ne ba betwetwe nkomo kakra afa health center ho honorable emoachi ebru ya eja pacho wadama wudin frame honorable Charles Amankwa assembly member Asakraka electoral area honorable Charles ma yenyi nkomo yenhwe health center yi ewo umpasua so how bay ena womamba ebo amane fa yɛda wase how de you be pa esan sɛ health center yi ba yi yɛwɔ noma bibira ɛwɔ sɛ nka yɛnsa ɛka titiriw ne sɛ ɛnam mfidi a ɛwɔ sɛ ba na doctors anaasɛ nurse for wɔ ha sɛ ne wisu no yɛnsa enya nka bi nti ade a ɛyɛ mfidisɛm bia no ne wo mabɔ kyiri sɛ yɛmfa nkɔ kɛsiem ɛba ne saa so a yɛkwan no koraa so yɛnsa anyɛ ti nipa no mfiri ase nkonkoduru hɔ nom no ne sɛ ewu a na adiwu abere wo mu de enye wuo no so no Awurade adaworoma ne hotimi ba na ma ne ba nanso se bi wɔ ase a megidi se betimi aboa ama wo mo so anya wo mo ahotɔ ɛwɔ kuredua mu ebi di sɛ yɛ scanning machine ebi ni clinic mu ase ya eduru ba bi ade sɛ wo mo bɔ akyiri ma yɛ de kɔ nti yɛsra aban ɛna afei so obi yale a nam ka asɛm ho ɔdene clinic ni so ni ka bia yɛ bɔ akyiri sɛ yɛmfa nipa ne nkwa a ɛwɔ sɛ yɛ de kɔ nti na yɛ sɛ motu ɛna yɛ kɔkɔpɛ ɛdi nipa no ɛtena so nti yɛsra aban sɛ saa no ma ya buru so yi
so obo modern na wobele asakraka electoral area clinic yi wobele bi a ebetumi aboa ama nipa so ye nye ahoɔden anaze yapɔmudin no ye nsa atumi aka no ahaya. Honorable, we assembly member wo ha die, wo na aban mu nkomo wudie. Saa ha wi a wo kan, ho na mo be no watu. Ho na mo de ye tu bebiri MC ahodo mienu mu ba yi na ye du ma ba ha de ade se de atu manim. Nanso nam so mu so na ka bia ewo mu nti ye hwɛ se de omu de akoto aban nim na ban no so beboa na wo boa so ana wa ma na ye ntema ma yesan se electoral anu nye electoral aketoa ayale fo bebiri na eba ni si yensa anka saa no mayi animanimu ya na de o ha obele amanfo so. Wararoma ene ye hwɛ camera yi mu na mpanimfo wo mu a wo mu ya adoye. Wate srede fato wo mu. Ma disredi nyina ne se ye slow titirifo ne ani ntinifo omu nsɛm wo bi ene wo mu a ebi ne wo mu nsɛm so wo matu mu ho asi wo se wo mu ya adoye de aboa se ye slow mu ye de adesredi akase atu wo manim so wo mu mla asakraka electoral area eye asakraka health center na enoma so ehia ye ebi ti se scanning machine no wo mu mfo mu ahoɔden ma meboa ye na nyame so nam papa wo mu be ye no so nyame nam so ebe hyira wo mu ama de wo mu hwehwe bia nso so ewurade atumi aye de ama wo mu. Honorable Yadas. Miso me damasi nyame nhyira mu.